Ɔdehye a wohwɛ me, wo nua ketewa Nana Kɔkɔɔ Thomas aba bio. Ɛnnɛ nso, yɛnhwɛ na yɛnsɔ adwene kakra. Na kasa ahodoɔ bi wɔ hɔnom a ne nneɛmafoɔ yɛaka akyea nti mpɛ sɛ yɛhwɛ na yɛhunu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛdi kan yɛ wɔn a ɛfiri akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ, ebinom koraa ka no pɛnkyɛeɛ, mesrɛ wo, yɛnka no saa. Ɛyɛ wɔn a ɛfiri akyirikyiri ne baabi a ɛbɛn baeɛ nyinaa. Woka no saa deɛ a, woaka no yie. Ebinom nso se yɛredi nsawɔsoɔ. Mepakyɛw, nsawɔsoɔ no yɛ aniberesɛm. Ebia ntɔkwa bi anaa anobaabaeɛ bi. So wɔn? Ɛna, so wɔn? Enti mesrɛ wo sɛ, sɛ ɛyɛ anigyeɛ so a, ɛyɛ nkitahodie anaa yɛsua adwene. Ebia nso wakɔsra obi na ɔrekɔ no, ɔse mesrɛ nanteɛ. Mepakyɛw, yɛnni nantesrɛ wɔ Akan mu anaa Kotoko mu, na mmom yɛwɔ akwansrɛ. Enti bia wosrɛ kwan. Woka no saa deɛ woaka no yie. Nti yɛnhyɛ no nso no yɛgyina adwa badwam adwabɔ bi ase mpanimfoɔ anim a yɛhunu sɛdeɛ yɛbɛsi akasa. Hyɛ no nso sɛ bammɔ wu ampasakyi a ɔnwo ba da nso ɔdi abɛn tetare haban so. Afe no bɛkɔ awieɛ. Hwɛ wo ho so yie ɛfiri sɛ Nana Kɔkɔɔtɔ medɔ wo. Meda ase.